kunani no kopem se ukunu no ye de ne beto fom no uni fom aduane da aduane bi etu efri fam uni bi da eda be ma ne bewu no apɛ eda ye one oba ne timu no awo se abusuafo tumiri kaba ne ye be dey ye be fa dan ye ntum kura ye be fa no efri dan nim na ye de na kɔ se ba bi o mote so o ye ayimfa se akwantufo no matu kwai kura tu bata busuani bi ba betena oba no ho dan nim kunafo no nko anya dey entena ono nko antena kunani bi aso dwale mprensa oba no a ni kunawu no be ma na busuafo on be bo oba na kɔ ma saa fe oda so ye mo yere abusua panyini a na abusuafo no ma oba na akɔ homa samanto betima frɛ mu ye wo anoma bi te se ablonoma sa ablonoma se wo ya ablonoma se okunu no wu a obi anu ho be wale ne bi ablonoma aya no ma ablonoma anya so obi a na ne bi o Jese ablonoma fufuro bi firi baabi no abɛfrem no abɛwale ti ablonoma kura wo ye kuna oba ne yaja na wie no kuna toma dana sene kuna toma no ɛda ala ehu no that's the way they can go radio kuna toma no so ne sei entina Komfor nwale kunani no ai Komfor bi nwale kunani dabi Komfor be wale kunani a na obi edi ka bɛɛdɛ abɛwale no bi kura ne ba abɛmansa ɛsɛ kunani ewu flesh Komfor nwale kunani efi sɛ ade bi wo no ho ti oba ne kuna wu ebusuafo ayi bibi agya no kwae no toma na ɛda na sene mu no kuna toma no eno na wose one bema one ni bedi kaada no bema na beere ebeti mama no kura toma no bema no so uti kura toma no mu a enche de obekọ afo e mamu nyina akọ aba aha na nakasi TV kuma se tafu pankuro no bonsuom ho na nakasi TV owo na ye di ka tro se awie bremu tweri abokwam nyamfo ne nananom dom de ne ye anodene enti bomodena se obehwe na kira kwan yare bi e daw so how ne amane bia e kotachimedwa na san ya nto bibia no obedu pankro no bo nsuo mu akwan bia so no wodi nkunimdie ebekọ na hwefo ya trase awie ene ye behwe kwan a nananom fa so na wo mu yekuna ene die ene masesa wo ana se etise de tie na so a wonim se ya ba kwankwan ni aso de tikase o wi aden na nakase TV ono na obekyerekere nsemu enso ahwe me din libreto ba kwasi twesi Mandela ye da ye ho abasisi ya ye ba na nakase ewo ha e de ekura ne kunaye ya tetete nsemu ahodo bibiri ye sese obi kura yi kuna na di be sa de duanan na obi a be ma de esi adeduanan na ebi okofo oba oba obedi ka na da no ne ho kwan so ware no eno eye nsemu a bebi sabie eno achi enya nti ye sese so yo oba ebi a okunu ye ho ade na okunu free mu a okofa be ma otoso nyinu a oso ye ho ade bi wa na sa de na oso ye winum ene afoforo bibiri ena wie ya transe ni ebedi nkomo ne abusa nana chame me ba sisi abomode so be subscribe o like comment ya na wa share e de ama unu reto ba kwesi twesi Mandela ni da me ho aba sisi ya yabada mo asese mo atwen yen amaya da yen ho abasa ne di kan egma munyante ye no tikasi ori adwen e wa ha ene ye behwe Kuna Yɔ ene ho nsem enso e wa ha nana be mo ha ye ni o hele ba na wa pom te se o twedi ampa da roma na so ye adaroma yenso ye ho oten nana o de ye se chiame anim asem ka eno ane da ho no ye ka se kuna abibimem anase akamem anase asantemem ye pakra atresen adesema ba de kai emphasize da mo twedi ampon so adoma boy ahwe so ama adechepa chien na ye da so te ase ene ye kwasi ada ye do nyankopon ase ohaw ne kokuruhwe ase ni msohwe ne abebrese nyina nyankopon yi afirim ka wotamfo nko na ye da ya nsore na nkanya mane nso nyankopon da woroma empo emu nsohwe mpo ne beba nyankopon yi afirim fi se akoma no efita kronkron ye da se da mo twedi ampon me da ahwefo nyina so ase na minua bretuo ne ode asema ba papa asempa asempa ene ne didi agro na fom sa ode asema ba o ohene ahwefo ansa na bibia nkonkoto no no se ebibiman ne yawade na bibia eye nyina so ene yenhyehye e odoma nkoma ne boye sa yawo anoma bi te se ablonoma sa ablonoma se wo ya ablonoma se okunu no wu a obi anu ho be wale ne biem ablonoma aya no ma ablonoma aya so obi ana ne nabi o je se ablonoma fufuro bi firi baabi no abɛfrem no abɛwale no ala ablonoma no ho obi ana ne kunu obi a wana yere obi a nkono yonko de obi a wana yere ene obi be ka se wo mukura ya yi ai abo ablonoma
ti sa abro no ma obi be wale no a na abro no ma no ba on se so ye mro no ma na hwe obi yie pa e bitimi firi ba bi be frafrem ti se wodie na de oba be flem no na so ye be ma na oba na okunu wiye no ono be de hu se ni kuna wu obehunu e Sumsum sa na Nyankopon bo no abro no ma ono ne abo a ofe ne yira no pa nsa na one ne beda one na da se oba ne kwa abu a odakosia so a obele na obedidi a be ma no ba butu so no so ko obutu so kakra na se onya hwane wi a tieni o wanya hwane akwala na wi na ba na wi no ohwane wi se pe dia aka ni nyina be ma no ebe fidi aboa no ne ma no sa ma me ne be fidi no by be ma no so be hwe moa no ne ma no so saa bi wani oba ni nyina enti se abro no ma se de Nyankopon si bo saa moa no ka wo se nipa da se ditimi hwe ni su ne ban ne de bo de bo ye bla che se aboa mpo enim se me wo ba aboa mpo nim se sebia mu sebia nya ado kuna ye enya de papa yira wu ana mi kuna wu ai abro no ma obi oye bibia bisa no ana se na abro no ma no obi o ho ana omutu kosua mienu ohwane so ohwane mienu oba ne be ma ohwane mienu oba ne be ma no ma wale ete bia ohwane ne se eye ma mienu nko a next eyi bia obehwane bi mu no obehwane mema mienu mema mienu ba be wale ma mienu no ete ne ma na che wo mo emfa ho no mo grandma because abro no ma ohwane wiye no a no sable ohwane wiye no a no wahye oya se ahim nkosua enu 2 weeks kwa na wato ese da bu so se no mu bebre toto abro no ma ba ko mienu oba ne be ma na ahwe omu yie pa within 6 months no nyamblo no mabulu be 20 be 30 kura because bibia enten enti se ne kunu wu a jesu obi na be free be wale no ana se ye hwane foforo bi a na ne kunu nya na sable na maame ne kunu nya nya dai engu ye ne bia wo ye be ma no abe wale maame no abe wale ne maame pani abe wale no se ne omkrom na nkwafa ne nkwada ne ma David onse mwa de nye ma nkwada de onse emwa ne enipa mu no na ka abu abilichiri ko obe wo ne ba na ne ba na sa be foro no e odoma nkuma adebo ne na nhyehyeye ene na nhyehyeye ti abro no ma kura wo yekuna na de ama me kan wo ya me be kan wo ye no ene abibi man ya tue ne ma gu papa niti se kuna ye ene Brenti odi asababo me kodi mempa ya ka kuna ya oba na okunu tie ana be ma na yere tie yem fanse se eja mema na ye fanse ye tawu ntem ena ma dwendwenti ana me boa sa na omuka no sa na ho aka no sa na ya bete no na nim se o be ma oba bia nim se okunu be wu agya no na wo ni asem so oba bia nim se okunu be wu agya no sa yes e ya de da ho ba duru bia de timi sesa enti woni o yere te ho a no aka kire ho o be ma o momodana na onkoye wol na daachi wuni ho a obusiafo ne mema na metwema nso o se daachi onya dai wuni ho a no oni ho kwai se dai no na ade owu enye yie na hire no na wo ko na enti be ma wale oba ye kun awie na anam ho sa me na mka kire ho ennen emma no makoma wo hunu se mikunu esombo se mikunu eye mi wiase nyina se mikunu ni ho a empo bi a me nkyere asasi so by majority no a oba bia nem se okunu be wagya dodo no a sabe makoma na e watenka se da bi mikunu no da mikunu be wu de mikunu wu a wan hwe amekora no menche kramoni pani bi na wo dayare mpaso na fe ne yire nom ne maso e pre na japade your friends alaji banda ya kuna wie dada ya kuna wie Ghana fo nwa pa nipa ne nyangu enti bletio da bia won se me kase ya wo be ma wo mobo yende no kre ya wo be ma adwie be ma ya so mfaso ne de Yes, mfaso bi ni se no abi. Ya bebe kuna asem no bia no. Aye bia ye ko e ne se se oba no ne be ma ne no ma no. Wo mu ate wo mu afiri papa no. Wo mu de no be share them 3 days pepe na papa na wu. Wu ani afo japade. Ananda japade. Bibi sa o se be ma
bema edi bema ye mfa so ye so mfa so pa ene de ye hu ni mfa so du ba bia ye ba kon ho a beto ma me ka asem kire o bema unye nipa aboa kora won mfa so che wo bema ma me ka asem kire we enei na sebe kafla enka ne pa no na mema eso won mfa so ma ema ye ne hwe bema esori a ewu se ne ema ni bi so ko eba ibi kura hwe mema na majority carry the vote ye ka dodo ka bia wo bema asori a wasori be enunum ukọ adwuma wokọ ye seti wo di areho ibi kura ye busumi adwuma ye ma obi a 8 million ana 10 million 10 million no ene kura ye 40 ma me fo se busumi na book off e book off no a hola boso loko ye je enti se ma busumi akatua bi a 15 million a e bi na de 10 million ama yere se wo yere nye na akohoma boni ade ne bia wo mba ema bia beto paste ni ama niam bi ni ade adehema yesu ade o me pese me hunu mema ye hunu ye gina bere na beto niam wie nyina wie ne bia wo be wo sika nyina ye 2 million na aka ho na aka botom 2 million no wo ya adwuma wo bia kajetia wo firi pankro no na ekọ kajetia wo be flo car fanse 55 cd o ba 5 cd enti se wo check ya 5 cd na boso me nso no sika no kura enu enti du be mi abo economics udi adwene beto ho ti ubetuma nante efiri pankro no ha na akoduru new road na lolo fe no so ayede ati na akoduru ukoduru a sebe ukoto aduane a untimi nto aduane entonam ento so ma ho mawo enti aduane no woto a obeto aduane ne kakra bi woto kakra bi na agi nkuruma guso a sebe ya ka nyina ye nsuo so be no ma ono no time to time ebi so mistakeness cannot tete so aboso me no enduru ba bia oni begui ase ti we nyina achi no eni ade no o dwene wo ma ho na waba enti se wo ye bema na se ohaw ni abeblese ne uni diye wabla bom o muse bia omla oba na ye aduane asi ho abedi bia anwumre no beta awia anopa na awia no udidi ba anopa didi anwumra awia ansa na anwumra waba enye yie ti odidi na also didi once tienie kokwa na se oto a se sabio o de enchire ne begum kakra na de sichiri kakra wo no se galesu na obehono na abenum a no wanom enti da bia no bema na osotia na etie na afon uhia obi so obesra usika osiro obi obesra usika na de tosu biemu enti we nyina na ho ne kukuruhwi ase no se onyankopon amwaw wonya oba wo ye papa odwene nipa ho owo odo wotema ewo nyame asem ewo ni mu a nya nyame asem ne bible nyame asem eyesu ene ban ya de wo obi a osuro nyankopon na won suro nyame na se saa ba no opon we nyina achi no wo sa ba fie won sa mo asomdue no otete wa ya o peso kun no na ze be ma de bia obadwendwene saa entitam bia wo lie we da ha no a emema saa lie we wonya bia na chese wo kwa yenya bi ntem se sia no abakokora to oba bia wo ye fresh na be ma wo asem na me ka kire wo no be mo ai wo be mo te ayi milk tontura ya ai eno kra ye enti da bia no odwene enti se nyame amwaw na wanya oba nyame boa na nya oba bia wo ye papa de a na oba no timo wo rekekere bi mpo a ska de ma oba no enkura no be ko school on be we no no de manage enti be oba no be hia bibi kura bi onye ska ene wato enti se bi du anwumre na ado na ekoto so kofa no a ebla bi one na yerete okọ oba no oba na se akohomo na akohoma yie oso ne na mu sei odi hwimpama ne na bui omo na akohoma yie ai omo na one ne wo be ma no hwe ma no be ma no so hwe ma no obuni nam na se me man do okra o se sebe o be peme eni mada this omu tueska omu tueska eno no de se wo ska na tu akra nsa hwe wo yere na ade ma no me de ha bi na se na no ho no ogi ena me kire se eno de me nim se odo oba nim se okunu no obi ne bi asei te eno de me mfa na yi se be ma ne nibi na oba ne yesa de nsamfu no wodi na be ma no wo ska blo so e bia na oba no obeka se ono oda betu ana ka bia na ope bibi ne bia mfa ma na ofa nyansa kwa bi te eno no mom de enye nyame mla na mum adwene kura a wode ye ne be kire papa na abone adehema ma ewiase de bia me kase wonipa wadwene kuta wo no ene be kire utwa kontompo eye no kura a enya bone na utwa kontompo ye kontompo a ye bone a emobi ko ha mu a ene ye bone ebi ni sei me manfato
ade we asem asi me am ni se bletuo na semode onifo na asem ne nam se bibi nti no eni bi esika bi nti no ye bua no fo me obia so ni se na semode onyankopon so ni se asem ne correct enti se me wo ho na me hunu kwaya beto betwa kontompo bi se asem go esi na mo ho se ni ni ya de ye bletuo afrim metwa kontompo but me dia save na because we dey we are right ne call how mu o ko how mu na wudi bem adenti na obi e wo di bem okọ efodiem enti kontompo a eye nokure no eye sene nokure a eye kontompo nokure wati ase na emom obi ko kontompo am obi akọ how mu bi ko je bribe na ko kontompo obi tumi ko jiska dia asem tu obi so eno na etia nyankopon mla ya bone kase ya na enti oba na we ya ye kan nyina no na se nyankopon yi wadom na nya oba papa de a ye kan oba papa oba wodwene be ma ho oba bi wo ne be ma te a ofa be ma ne se we ni nyame we na de nyina enti be ma no mpo etechema unya yam hyehye ha no obi so nya ho no wo hwe sika da bia obenya ne hia no akoma sika ne ojapade a waye no ohwe se bi kupu a ubewuo no nya kwai ti nyame amoa akọ na be ya de bi ama wonya kwai de ewuo akontem be yam pentoa mo awe enti be ma de me ka asma kire wo hu ni mfaso wo mobo onko a wo mobo papa we nyina achi no na akatua kakra de ma wo no e bia na so unya connection kakra bi wo adwuma mu eso kwabla ne odidi ni ntirim enti ebi otusu kakra be me na tusu kakra no atale a eya efe pa ko nya nko be hye no ntimi nya dai efisa ne boy dai eya den enti tusu kakra na oto no de be ba ne so obenya ska kakra ye ska yi bi kura ne maame ye eti akwawie bi so onye bi kura ma no to obedwena sesi aye high dai e de na wo seme ye ene esa na tie dia menye kakra me nkope half plot be nya dai ento no akoto half plot o de kakra na wakofa anwea na obo bi apie mienu ana me nsa bi na wanya ne dai adwendwene a ode ye ne pressure ode ye dai ne ntebu okura dai ne konkotran bi no aye dai wo ko be ma mfa so be na be ma so aye kunani enti die di ka no kuna asem enya de papa na emom be ma de fa so utirim se be ma ye wo a abebele se o se na wudie be ma be bokro no a eye oba ntia obedi ewu a eye oba akwa bi oba e pesa koto fun ne boarding be ma kuta bomb be ma beto akobokro no de abele no be ma na yiri kuta phone papa ana ne mpre kuta phone papa yo hia no wa mfa ma na bi obeja wo tu betu susu na de akota ma no wo so de mpo bi kura asa ni mpa abo ye flow mpa wu hunani wa anye ne sa so ye kwaja wo enti be ma de emema emobo na we nyina chi no ene ade a ye kan hwe yalefuo bi na wo ehwa ne efe na ajawa ehwa ya obi ahwa ni bia anim no sabe na ne nsa ajawa na ne nsa baako enye obisa no ajawa o se ebon ketewa yi ajawa na ebon ketewa se aje sei o se ebon ketewa nti na mebre ana ajawa de ebon o se nyema abo ya o se mo ebon ketewa nti na mebre ajawa o se ebon ketewa na ajawa na ebon o se mo ebon ketewa nti be me kodi ewu be me kobokro no be me ye kalabule e yo be ntia ni nyina ejina de yi enkoye mitri ni nyina ejina tokro ketewa ebon ketewa yi ajawa le kan ajawa o se ebon ketewa yi e se ebon ketewa be me be bokro no ayo ba be me ya ka se sem so pe so daka pepe ma be pe no na onye bi di atwempra na otoka kese ne me apie na wi etie no na be ma ono nkwa di aduane o di blate wutu yi se aduane se na obidi sei na wudie wadi fufuo ntoa mienu so nketenkete ntoa mienu so ntimi dimpo no wawie ni nyina agya dai be ma be di awuo obebokro no obi twe sekai obi koji sikaduro ni nyina agina se obenya sika ebon ketewa yi to hwebon yi ede na ekọ wahu na ye ka no na be ma nam se meme mobo a meme ne dika wu ntiemfa nsu be ma ti be ma awu ena na yire oba abekurani obekurani a eda be ma ne be wu no ape eda ya one oba ne timu no awo se busuafo tumiri kaba ne ebe dey ye be fa dan no ye ntum kura ye be fa no every day nim na ye de nakọ se be bi o mote so mo ye ayimfa se akwantufo no matu kwai kura tu bata busuani bi ba betena oba no ho
edan kunafo ono nko anye dai entena ono nko antena kunani bia so dwale mprensa na kunani no kopem se ukunu no ye de ne beto fom no uni fom aduane da se banche ne bode ne ho ahwa no banche bode e wo soro e fom aduane bayire menkani banche aduane bi etu efri fam uni bi da ene nyina menim de ne de se na ne de ho di kopem se ukunu no ye de ne be da yi beto fam ye be sie no no de ne beto fom no ye be ka tere chekwa no okunani uni bi da se be ma ne be hye fridge mu 1 year kura do anase e be pere kura bia afia oba uni sebe e fom aduane da menu anom ma titiri mu amwa amanone ukunu wu a asema be ka cho di so na wudi so a eboa wa ankasa wo kra no sunsum na boa ma sasa no so gina wachi gina pa na boa ma wotena asetena papa e ma wunyini che saa ne ma wa nyina nti so oba be ma wu a enam subam bone ne ma bi a woni so ne amamle ne amane a won fa so nti no enche obo se yade nkete ni nanu nansa to no so onya hodi mpo no de ahwe be ma no yade nkete nsohwe ahodo te kopem se yade ne chronometru radio o the topic pa baba o kopem se yade be ma no ebe chefam no oba no nyede eni fm oni aduane ye tu free from da se 50 years okura oni di eida obedi di soro nko a esoro aduane no eye de eye emu aburu kwadu bode enom no apart from that no efom aduane na ho nkyeremu bi wo ho ankyeremu bi wo ho ene sei Sumsum Ahintasem se emra be ma no obewuo no owu ye no akra no kra no enya nkodai enti se wudi fom aduane ye te se wo de ka asie no osie be ma no abra ye mfa no nto horo no enkosie no enti se ne Sumsum Ahintade bi ne da yeso bi ne ade bi ko ba be yi ne di akere wa entimi nya adwuma emma enti ni wanyina ye Ahintasem nananom ede ye ya omudi hu ne bibia wo ofa ye wade o nananom bibia ko ho bisa ye sua de ye hwa mamle ne amane enti no asam mfa ni paase ekese ye buo kura ma wo kunu no a wawuo no wahu Sumsum no wawuo no me pesa me kan ansa na adasa manfa so ma dwunim se onipa wu ne mfa na nto fam a ne kra no nyede yi enko dai enti o oba no uni kwai se udi fam aduane de toso mienu ubedwale miensa de toso miensa oba no unye oba obi piepia abonti ama be ma oflo kwai dai ehu enye ne na sebe oba kuna wu no na mabonti wo twempra di nsem hunu no na we nyina achi no amamle ni amane ye be ye de ama no nti de du obi betena ho no ye de ne befa amamle ni amane ye kwan so okodwale a obi na beyi na dwaye e de akwakosi adwaye oba no ye behwe ne bibiam na didiam sede saa ne ma we nyina no onkotomu ana onka achi wo mu piao ti we ni nyina koye ne mfasa sa deduanan ene ye de be ma na hye ya ye de be ma na hye so a adeduanan no oba no sede tie sede ma chechem no saa pepepe ene ye no be ma no so a ne yire wu no oba no a ne kuna wu no be ma na busuafo onbebu oba na konma saa fe 1 year oda so yemo yire abusua panyini a na abusuafo no ma oba na akonma samanto betuma fremu yititiro se ne mahwem o sam bo oba na akonma mana duane oyemo yire ufanti adeduanan me fa na se yakosie funu no yakosie funu no a ansa na funu no yadeda no aye bibia awie no ne abie so na abusua panyini abegunsa ahimache no se de ye no afe kunani no obeba obehwe ni kunani mu ayedai itwato obehwe ni kunani mu wiya na obesunu sun twa adwadwo ni bibia wiya entempa no ane de na ayedai afiri na afiri ho enti yekosie funu no a yesie funu no ye bibia ye ma funu so ede kono ano na afi kunani no na odu bia ye gya no ko onuru ho ehye ho ekwa mu no ane de na ayedai asaya ba fie nana yekosie so a eduru ba bia wom di kukuo bi ebo ho eno so ya hunu bi da eno so nkyeremu kukuo na ye de bo ho no se kukuo bo ho ntimi sesa
dabi ana wontimi mpam e kire se ye ne na ye dey atiti bibia to atwa abofem apa asai wo ye hwenye ye tina mpanimfo nse ensuo ewa ekukuo mu ne ehwegu ana ye dey asai ne kukuo no body a wo ye hwenye dey enye ye ti kukuo no kire se eyenkita hudi a e kire se ye ne nipa no identity bibia to atwa opam anya dey wonye wontimi nsai nya dey eye hinta de unya ne ba bia jese na nakasi tv so where the my be na ofle me o say nana na anya bia akura no unim die no kura efiri hia o say ujini no ba bia amanfo kwa le bi se bi ba bi hia o so there be ewi aso bia wona duma che de nyame de ma no awerere bo na ta no dwobo akasa hwe so ne bosom nam na udi no kure ujai azan onye basabasa onidi basabasa onfa kwambone so wakoma mu nya fa ba basabasa obiye bibia ese according to nya according from obibia nam ne kwan so wakoma mu ye fita adwembone adwemfi enkekaye ene dem wama udi ho ahia na udi winsamanfo amamle ne amane kwan so a me ka asema kyerɛw ewiase ade ahintakora no ebede de fi se oduma nko babo ade na nanom abosom na chichire oman enti ahinta de bia ho na mo na nsamanfo no omo ka kyerɛw ye gina di kyerɛw enu nti na komfo akom ka obi ne akoye na kom a na eda ye betina no no ye abosom no de obekasa no ye amane ye bia wi a saa komfo no aye betina no no obeka kuro ni mpanyi nsem aka koye abosom no fa so ye dey eba ye ye na obi asala oseme ya akom waho enti asema mi kan a me di wie bewu amun enti kopem se kukuya asema bisa ya no kukuyo no ye de bo ho akyese ya dey apam no to ya dey wo ye ne hwenye ye ni asem bia wose nipa ne sai ni nipa na sai enti oba ye ne de kunani ne de ye de ne beba fie na ye de ne be fie so a na aduru se omo be ye yie no aye bibia wie no se ye de ne be fie a aso kodwale ana okodwale se dwale de na me kasa de bi odwale mprensa ti adwale de ye ke kura eda ho ansa na omu nyina so ebe firi asie ye obeba fie no obeba nkane no so uhunu panya obo se nananoma aposa aduro bi egu bucketim bobla panesi efie no kwana no ansa na obi ewurafu ma rekro se no de so obi okọ asie ho bia na bi na de enti na odi kananza ende minim eye fi enti fi a odi kọ asie oba ye no o mfa fi nya dai enu enti na se obi awu a ye bosu adwira pam fi ni nyina ye dai wato mu ne de emse ni ho ene obi a oye himfo bi a oye himpapa bi a oye na say ntina na himfo ni nyini nche no o enka ne hu so ohini stroke ache no ene himfo stroke ne kum wo mu because ohini what ya saw them na sofo no na curtains no de ne dwana num ohini ne bosoma mamle kro wonim ne fie nkonwa mpanyinsam kro wonim mamle ni mamane ohini nyale basabasa enka ne a ye nananom ko okon gi asase to wo no ene ne enka himfo no betuma ko onne wo mafu aye akese ena no amehwe tv wo mafu aye sofo bi ye bo ohini pon bi din otumfo de be ndie bayi ene ye bo ndi na ohini so ni traba na oto na me so wo bo papa ohini na oti sofo no ayi ase a ye de na genchi chini yesi ne so no ni fie enkonwa ne nsamanfo no ompe ni fie enkonwa timpo onim ho mpani nsampo bi wu na nsa na obi ewu e wa amamle ni amane ye wo so ya sa tumi e baba no ho ban no nye de kuta sofo no mpo aje abusua ne nyina no ena hemfo no mehwe omo a na omo ye mbose obi no afu soso do ye nima ne ma wade nya asase ton asase ba ko ni aton ma nipa miensa nipa nan ya ni mhwe di dokura onya ni bida enka ne wo hene tenase a o ba adwena ade ba nyina no yedai ohini bi ehunu ade ohini bi ade aduro odwade do fi se awrewre bo na ti anadwobo akasa one ne na bosom ntam yedai aya kronkron ti ohini ne komfo na yedai ebuman ti komfo ye kira abosom be ma komfo no na komfo de am ohini no na ohini yi o man ti yedai emusu nti na mpanimfo se komfo kire musu a ye mfa na kokko na yiye one wa kire wie wati aje na ohini ne komfo ni nyina kabom na odi obi o man yedai ohini bia bi se kroti se kro no ohaw ni abeblese bia anya dai ene de ohini ti kro mu a onwini kro no ho ekwa obafa so obatonton sase ye die ekwa obafa so a odi asem kro akwa ye je bible ne ebu kwase a enti abosom ne nsamafo nyina bo ya dai afuwa ti na nsa pepe odi ade ani nanu na nsa dream no was apasesa ne de ye ka ede we nyina eba no
ti omuye bibia wie ne kunani no de na befia bibia na aduro no a ya se na eyimu asi ekwaya no eye busumula adwira ye fra ha be busumula adwira ye wa adwira ene busumula adwira ye de busumula adwira kakra na o ma pegu akuru kakra na o ma posafla ebi wo anyenya na o de aka ho de powder kakra agum ne de sikwana no obi afresi ye ba na sikwana no wo se bia no ye de obobi ahuru so na bi kura ba ohuru wanim enti sasabone ni fini ade ne nkekan ne ade a wo de fresi ye oba nyina na sabre ye de ablenase on fa finya de enkogura fie se de oba bu ne nsa ye so kwa fichire de enti ye so kwa fichire no ene se efia ba no nti wo mafie yem enti anka ne fie bia ye mpanyim fie bia no ye wo dai ba ko abontene to oba no edu okwa fichire ho no ye tre otrante ye opchiri bladai ho ti omu no aduane ne de bi kwa chire ne o ye de e de akoma no e wo bladai ene o bla chance ho ti anka ne de bi afini ade ene oba be ma ne yere kura da oba ebu ne nsa na o de adu aduane wo kuna di ti mema fa ya tabataba jimi ya di feeling kekaye akamema oba ebu ne nsa wanka se oba no ensabu no ho kura no how do you feel I feel fine. Uhunu se wankasa kwa niema bi nyedai enkoye wo di peduam I feel fine. You feel bad. Oba bu ne nsa bi so yenua ba bia oba bi bu ne nsa sa jira be no mu no hu se on wankasa ni peduam kwa sakra ya dai abem tubu nsa oba papa bie na obubu ne nsa sabia mu sebe nyaado odi be yaduane am okura dida Akan so na mema to so jimi na ne de se twoba bema ye twoba asem ma me ka asem e jimi ye jimi ye beba ho jimi e mema jimi bema bi mpo ana yire mpo bu ne nsa no ne ye de eda o jimi fo o ko kan wo se an obi tumadu enkame wa brew sunsuma se bema bia oba be bu ne nsa wo ne beda no first of all wa brew sunsuma se o laki no wa de nyina o ja tunshum beto ani brisam na meka no adisua we adensama ba papa ba ma bia wo yide bebu ne nsa one ne beda na ne beda no ye moja wo no na beto me ma fa oba na me no da umu nsa na me hunu moja kora wo ho se krawa wo sa ba no wie ne bejai unya mi biem na love no there's my love me nkwa bela no hu hia me love so ho na me nka sam kire love but we did love achi a betumawu oba odwene ho no ontimi nya de bia be haw da ene de me ma no mo pema to the sense oba nkra ka so abu ne nsa wonte ase one ne beda ne nyina nso jira sen tricks na ma ne me ma nam no oba bi wa be ma hu no kro ope no oba be fie no mebu mi nsa da bia kotakofo aba park no so da bia obu ne nsa adwembo ni nto omumu omo naida da bia mabu omo nsa omumu omo naida da bia ebu yensa ayere ne ebu yensa be man bi also akoya de ntia ese ebu yensa no onfa ne nsa nso bibi mu manipa tini ese ebu yensa onfa nsa nso bibi afede a wo mu wati ase etia nkane no oba bi ebu ne nsa na sa wo ye hoho kora wo hu na nyo bi na be kire wo onamo a be kire wade life or the ono ahyansodie bi wo ba no ho onu ahyansodie ko oyam shire no de akeka na ho na shire no de nsuo kakra gum na pi na o de nsa abom sei no de sire mo maso sei ya na ye hwe TV so as a China for India for the o de fen kunkum no bi no we no de no de na se kunkum na we no de hire to obu ne nsa na de hira o de hire o de abon mo maso sei to wo no wo de ball no so no wo se o de continue e te se wo ye sunsun bi ni pa bi kwa na aba wo flechira wo no wo se sai ni pa we se nti so na mo ha wo so be ye dai ne honti na nanu bibia da ne kwam pepepepepe na we ya ede we ba no on si adesua de ye nkyerɛkyerɛ baako a ye wie no na adesua bebre na enya firim enti kunani no we nyina achi na be bibia be wie na abusua no betena ase a on be yie no kunani no ye de prekese aye nyankamade e de ahye ne nsem onche obi nsem enti wo ba yie no kunani no a ono te ayi paso no obi anya dai enchia ne nsem obi anchia ne nsem de sa sa ne anye no flower flower on se nyame atua omuka na prekasa ne nyankama de ayama no adekro nim yen de da se bibi kura no na ne eno ntina asudie ene ohaw ne enkonua da o so firi se yakosua akosi bloni amamre ena de etu edie mu sa nyankama de ayade prekese e de ayade no eko sasabone pam no sasabone eboa soso
Emma bibia de dana kwam na empo no oba bi kunu wu a sunsumbo na bia ntimi mfa be ma nanim ne medai emeda what you say eti nananom tire mo pono bibia omo ye bia no eyade abuo nipa enti anka ne oba obetima nyinia bo aberewa maami aberewa obekwa afuom obebubuja obetu aduane obia ne ho obesoa abefie abeno aduane ama nananom bia di ene hwe enuanom mabai yesisi nyina asensene oba nyini nche onante ha kakra kwa roye dai wabere ifiri se omfa tete atempon no so wasa kwai kan wa bra na setrem oba uni kwai se ukuna wuo na afenson na betuma fa bema betuma fa wo ene wo ho oba uni kwai se ukuna wuo afe no kura aso na busia dom ni nyina kosia na afinsia da na yagunsa na wie no ye beto ama oba ne se maami ei tie ni yo aha ne point no maami ye yere no ye di enyaawo oda so ye dai yere enti so oba no eye oba obu ni kunu no ya wowu no na odo ni kunu no na ni kunu asetena ye ne papa na abusua no so nka ne de nya ne na bibia ye basa no to oba no so beka se empodie maduro no enya de a mesuma wale bi me wale bowu wale be ma no abusuafo na wale na wu oba no be bie no obehunu hu da kopem so obegu na yenhwe ho ba ya de obedi be ma na kirade ya beka se bi obe wale oba no wale wu obebu akohoma o mani nyina ye omoma ono obeda ono na na ene so nya wale aha ye nuanom sabe okono for esremfo no de unua wu a obe wale ene wasa wo hwe ne mani nyina but ye de ne de na ye dai sa apam na wo mu no nya dai emma so oba ne be ma da e apam wo agreement emma na emom no be ma no abusua no ombe wale oba no ye bebo akoma ye be didi ama e bi adi afuom pa afeso okunu do no ye be do afuo na ma wo enkwala ne nyina so ye ma tie nka ne no yesoa no kwa ne hwe ye ene soa we uhunu na wudwane ene uhunu soa kro we be fo wudwane ye papa no kura ewuwu ye no yesoa no na ye dey hwe ye ono soa no so ohunu ni ya be ma ba no a wodo kura che awurade nyankopon akomko atuntwa ho ene wate se me soa da obi nka me soa mpo beto si atu de ma tuogu ya tuogu enti be ma no be oba no onini nu ba bia kura so enam obuo ne odonti no wo se meme kunu mema be ma bia anya dai ehunu me hu obi kura chi da no to abushani nyina na mtefa nkora nyina omo nyina ya dai akambom no so oba no so hwe na se nya yi na se abusuafo no so hwe na oba no mo yese oye bia osa ana bibia tesa ene oba sesia no oda so ye yire na emom ye pese ejawo e ma kwai usia be ma bia wan ye ni wabro enti ye ma ho na hokwa enti ye ni wabro na ho ne hia pa enti ye jawo enso da ye yire ai sabusiafo no ntina ase ema okwai enyawo entunsan wusu a 1000 years kura oda so te wo kunu ukura wo enafem ejabi wu a enti kan ene de sanya adwuma adenti na nya adwuma efiri se ya dane ye tete atempo na kofa broni akwanso na be ye de be nwanwa se oba kuna wu na flower na shono nsam wadwene ye adwuma bibini akaini ya wunim de wa mpepanyini bi ame ankyere okwai enti oba no flower ekuta no kire se na ni age broni de flower ekoya yi a o de koya se na ni gidie ne kwai bi broni flower ekuta wono efiri hine fa flower Asante Abakosem flowers chapter 7 ne wo enso oba kuna wu a na wo ye kuna no lokuta flowers wadwene nya dwuma nyame na bi di watam o me kire amamela ni amane kwai enti ukunu wu ye no so obehwa flower ne kuta onti sunsun bone daye bone spiritual marriage ne niema eniema ohunu bia no enye papa fi se ya ntimi anya ade ama wa ma anko anti asasa ene huhumfi Blete o say ya disu akase na yen hwa sem bia ya te se se bema yen fan se oyire awu na se afia duro nti ye bia me ya te se oba obedi ka ne nadam ni mu so ware no
nim se bia me chire oni nyina menim pa let you ja oh emre yenye we topic we 10 hours kra no a eya adusua kese yate enti engineer won say adusua kese eya adusua kese fi se we nyina no na ye bua ni aguso enti enya dwuma obi nkyere yen ho na ekọ kire wo gise na kese tv na abehunu ho na ekọ kire wo okofu obi obetoto apapa so cause ene mpanimfo kura abakura ye mpanyin boni ene nkola so ye nkola boni futu fly ye muya ho oba no ani kuna wo no openo ne na hye aje ho o di ka kura titi ni nsam kwa aye no adwuma dada o betena ho afi na to sukusuku we na o betena ho afi ya wosoro dada kura sa na ye besie be ma no na be re wonya nhira oh antiblet o we a ye kan no eti se busiafo no aye amane na etu nsagusu ayesi na de ye dai ye sum ni atu nsa guso ni apeska ni eja akwai de sefata bia ne de amaw ya yi apaye be mai ene oyira somasi one ne ntem ate ene na abusua akwo na abusua ya tena se apam a akwo na abusua eda eni bia bretu abusua oba na bia oyibretu ni ene ntem ene chia ya dai oba na ma one ni dai nya yire bio no yire bio one ni twaka eti be ma no sunsun kobuturu ye gunsa etu oba no be ma bi beifo bi bunsa bi ntimi koyi be ma nanim no meda na adwo ko hunemu na beto ema ya mfa kwan bi so ekuru wu ya anyom sade uno be di nkoma me ni omo problem papa ya bi e be hunemu na 100% omo nyina obi o problem wanya problem hom to da de bia ya de nkonu ya bebele se da ye basa fi se ya na wanfa mane yakwaso ya na homa no na ye dey ke sane oh na oba ne yaja na wie no kuna toma dana sene kuna toma no eda ale ehu no sasa we dey kia gaw radio kuna toma no so ne say entina Komfor nwale kunani no sa ai Komfor bi nwale kunani debi Komfor be wale kunani a na obi adika be dey abewale no bi kura na be abemansa na se kunani ewu flesh Komfor nwale kunani no anka nkyere we wanka nchira kura behuru Komfor nwale kunani jite kunani ayaye dey obi awale no na se kunani flesh Komfor eyi wachiwade onu ma de kudi ntia jise o kire efise ade bi wo no ho ti oba no emfa se oba no se efa oba ne de ti oba ni kuna wu ebusuafo ayi bibia agya no kwan no toma na da na sinemu no kura toma no eno na wo se one bema one ni bedi kada no bema na be dey ebeti mama no kura toma no bema no so uti kura toma no mu a enche do beko sa ai ene na won fanto na sene na wo kura bi hu won fanto na sene o de beto na sene obeka kire mo ati mama no na oti mo na mewu ana me enti emema no a bema bi ni se kurani a ni oni pa bi wo mkuta sunsum a mo kuta sunsum bone pa ni ade kura toma no obetimi no abeda betim beto odumade obeye bema no ai asende keye enti kura toma no bema oba no obedika no oba na di ahiemu se kan o na be dey obetimu wanti kura toma ni mu a untimi wanti oba nso bema no a obeti kura toma ni untimi nya dey onwale no oni ni bejae obekwaku obekwaku jise obi a ono so kuta sunsum a oni makwa bi ya won so be dane niema kura toma no aye dey watim no tima na ni sunsum atese dey e na oba no so no bema ono oba be da no se wunim amamre ni mama ne a obeka chi se mesno toma wetim mame wunim adekure obeti eni nani nansa tim ba woni nda no ante toma no so dey obemu atim oh eni entina no mu fanto mu asena edile le oye dey fanto mu na bema no be hunu asenka anade no obeka se odro edi na ewa ase odena ya dey abatrase so atiase odena abatrase obema akan amane osa na ehu na yetumidie soso sunsum wo enti na ye woni pa omuti kura tomam ono ba be dati oba be bibi aso nye no no de se bia akohwehwe sa nipa no mo eno de ono sa nipa no se be ma no ewu a yo sa nipa bi ho a ono oba be oso ni mu akwai enti enka ni bibia da na kwamiti sa toma no so ye tifiri wasinum se pa chesa woni be ma na pam bi e wo bia wo so fam no wa ye de wo kra fam no wa ye de wawie woni na dintiti bono no
Kuna Sam de ehu ne sa enough for mu yɛn hwɛ the second question a yebusa na sɛ bɛma bi yire ewu na yɛn fan sɛ bɛma na oba bi ekunu na wono so okonya bɛma foforo a ebi ade odi ka na yɛ no ho ade ti do abɛ second ɛde na wo so yɛ oh sɛ oba bɛma no yire wu o kafa ubisa question fa bɛma no ana oba no me busa fa oba no si yɛn fan sɛ oba ne kuna wu oba ne kuna wu ne kunu no yɛ no ho ade ɛna ne kunu ayɛ den aba bi wu to okofa bɛma foforo a obesa yɛ no ho ade bɛsa yɛ no ho ade foforo nye sɛ bia nsa kwa na odi ko hu ne papa sɛ bia sɛ oh nye nsa kwa obɛyɛ no ho ade yɛ Asante amaniem te sɛ nea odi first one sɛ abusuafo no bi kura abusuafo no yɛ yi a bɛma ne ba ombetuma maniema bi onse ye ho ade ne nye twintwina atwan sa ne dia ye twintwina atwan ene na se yato ye ne mato aguntia enka ne obekwa akoye oba ho ade a ade ehia wo mu a ebi a akatechu amro sama eche na snap ye de e ba akatechu amro sa suhira ya suhira ye de aba ye de ba diaka enya de bia na ebi a odeta anasi great na odi atoso se papa na nye no ni amaga kra bi ne enya de bia na ye chinchina chese ye odi bua ba fie ensa no so a wode ba no ensa ne hia omu enne de wo koje list onim de nti ensa ne hia omu si ye di guama na nanu no ne de ya pa ya ma krom wo abosom nua nsamanfo omu nyina be ye mu adanse etu oba no se o hawdi nkonua bi kwa na da no so a egu nsa samanfo nti be so no se wokwa wade ye mpese de numguase be dey ebeba okwa wade a wonye dey onwo be ma na obewa no so sasaboni bi kura edina chi a enam se akọ na abusua ya dey man samanfo meta akiri ma na bla bonye dey enye ye se obetima ya dey ahwe de hye na mai eno kwa ne hia eno ne hia yi nye ne ye ko awade bi nye me no ne ko ye woni wuli na ko ye me ne wa wuli na ko ye yo na ma ko ye misi wuli na ko ye aba dafo bi ye ko awade no ye eduru se ye beye awade no amanu no eni pe mobo ene akan ni pa ye beye no ho ade a abusua se ye nyensa ensa na fa yeska abusua panyiri bia wo beye sa no wa mfa sunsumpa anta wo de hye na chi na wo ba abusuafo anyensa no me kan asema che wa wade no enya awade ye wo betimi agu at any time bleto me kan asema bai ensa ma eyeska na omuye bibia no de de niam ni nyina ba wie no de huni ya ne se ya mompaye na oba no sofo ese be ma na so no wonko bi oba no sofo se oba no so kwa so no bi aso no so okoro no ka head akọ hompaye bo keke sofo no se wonye na so no be sere no yehuni na se sofo no hai samfo akwa sofo no me se odu bi me kwasa sam se na me mpɛ no sofo no ma shatam se na nkron hwede abo enti ho ana ba bi se osofo we di abotere tanya bi aja wasore ba wanye ma sore ba me se sofo na wona obekere pusamu akese omu be sere me se mi be shira wale no so me to me se nipa nipo to bia fere se poto papa sofo so na nie fie o papa no de ni so ma ne gbe o kan so sofo wanti me mu hu se edom mpo atwahia na sofo kasa basa o ena obi ka sofo anya bia sabio before time de me mpem kwasa sam kasa wanya masole ba na watwa bia na sofo no se wanya na sole ba ya wonu asoro ba na tumi nkochira so a obi hye na enya bia no o sofo ne ba ye obechira so e de na kofa de ba enya na ehwe sofo no mpo no amodina beje oso onchira wade no so no Sumsum no inno na kuma mu ni tiri mu no e bi mpo ano e devil nana ye hwe asem bi wa ha ne yemusa se akane no pa no se ne awo kan ya ka bibi se betimi asi ababa wa bi waware na se wo beko akọ yakwaye ho ade no menka asem atadisi asore na se onyembosome nan wone ne mpra foforo ena nyembosome nan ena tsoso akonya be ma foforo
enso obi antimi anye nhwehwemu anhu se bi ababaawa no wo mpna ya nkọ hospital bia ankọ ye test bia ne ekekeka ho a enti akoda na nyini be ma no ano ne nyem no ono kwabruchire ti nansa akola na nya 22 good years afi na be ma no ofra bruchire na ayeden aba no se ne ba obaje no aba ma me no ana di akola no kose enya ne kunu we no ba no na tete ko betimi asise ye kotu oba bi trinsa na oba na nyem ehwa na mpese ebusa oba nyema yenye ne ho ade tete oba betimi ahyeda samre no atum David da oba ne obu ne ayi ne bra pa ho ne ya panyini wo fi ohun ne ni mo onim so wonyem totally pania na nie obi o fie bia oba na nsa ne ebe ye ne kura no waduru nke na oba de kwa na obi kura wo ye wo kwa wade kwa ye virgin ye ne na asabe ya burumu a eno ya burum na we nyina so eda nchen a enkamra oba ne kwa woye no a wo ko wo no ha no ne ambe akwala no 1000 years na akwala ne nyamai ubekam kawu afe ubonse empanimfo aba bibi wo ho maame me pa chaw bibi wo asem bi wo ka be ma no di fiaka no etesai ubeka wanum asem a kire be ma no na menyem bosome na be so ntinyi nsan na nyadai anya wo na ansa o ka wie ya e be ba be ma na ma ne di dwato abele no a hon wo pie enti wa awoye no a wa edai aka wanum nsan enti ede be akinye na ohun bi enti awade no ebi ebetimi agu ha ebetimi agu se bone ne ede be chewo to so a ye de a chewo enti akora obi anim se di pass with nyadai enye ne ba no enti nsan na na ya na wo emema bebre trim se ba pani de enye ebi anya yi nya bebre ma that to ka bibi se enti enene mom de se de enua ma no bidom ebinom esitie de abakai bebre nye ma abakai bebre na footballers bi wo miensa akire ko hwehwe enne se de ye ma no bi enom oba bi wo ho a enne kura no onyem no se nyinsa na nya wo de awo be ma onfa mauda obeka chos onfa mi obi mo janye de yenko obi oso me mfo obi mo janye de obi o so nyame oye tenani ni oye no kwalfo ompefi ni edem ne nkekaye saa ba saa no omni nyame ni pa no obi do so nke obetu akonyinsa de aba be hyew ebi kura be woni ni kunu da no nyina still no da so wompena 2017 no let you say nyina me ye hunu bi pen we di 17 no di 30 enkwala ekuta dodo no anya umba mema hunu amane o e dia be hyew enzo so bia animguase ani ade a wudi hu hia nti nyina ye hunu bi ehwebi no afana saa na no afana saa ko children's home no ayede akoje no na wudi pa ene yede yebo no afana saa ho de me chono nti saa ne ma we no oba ntimi mfa nyinsan enye be ma bi dia nkonkomo bi awoye ho no ana no kre be dey apie dada ene saa ayefre no ya na oba ekire wia ne ade no ene omo kire o na ne bebi omo kire no dabi ye kire no oji enu ntiro operation bebrebe no e ma bebre onu okunu te afa okunu achi enti okwa awoye a akola ne mada be ma bia ne sunsum eye adwuma enti sunsum ne ye adwuma no je so be ka bone ansa na akola na ye dey aba ontimi ka bone mo onim guase mama onim guase ntu de be sha onti de be se be ye dey doctor be ye operation we yi akola dodo no a over 80% dodo no a operation dodo no ai ye obi ho a e yare ye obi ho a ne ho kwai so a different but 80% de dodo no a e nkwala no afia ya ka mema da no brofu we enu ntira de bia wo se kai so be ka onda ho no o kire wia show enti ya ka no kunasem e ade a emu hu ye pa na obi a obeye kuna obe no pepepe ye no bema ena me kire fato bema bi so nya ne wia se basa bema bi ho bia na yire miensa na ne yire ba ko ewu na bebi sase kwa no be no so be fa so so be obere onso obedi kuna no okay se ma na bia e wona chi o yire miensa ne bo a de mfa nsem bi kuna me no ena ba ko wu ena ba ko ho ba ko wu ye no ano kopem se ne yire no ye de ne beto fom ontimi nko na yire ba ko no hoda ne foforo da ba ko aka ne na o yire ka no hoda da enye bone no onya dai ene ne na ifi se on fa na nya dai ento fem onya da obi wo hokura mpa da wo so one
de waka ne na no de waka no kra no ha no ono mpo nim se say na asi ono kwa na beboa be ma na ama be ma na ye because be ma oyiri emienu ana amiensa se de ne a oyiri wu a emodu wo ye de ne be de be kan ena oba ne wu a o be ma no kra no sabe o be ma kra no entimi nya adwuma sa jesa wo ye bonsam e bi oba ne na musukro no wu ya na oba no pese oba na ye de firi soko na se oyiri wu a oyiri ye dukura no a na ayire ba ko firi mu a o se de be kan kra o kra mpo entimi nya ahomeje na mpese watimi na oba ye de nye akoshia bibia ye sunsum na wo wiase China for develop nyina sunsum abibi man abra ba ahwe ase Ghana ya bra ba ase nyina nyina ya tumi aye de ya se no because sunsum a nyame de maaye no yare bebere ntimi mo o hawo bebere ntimi nya de ento ade bi na akoye na yayi a sunsum be pre bibi ato atwene na me mo sa asem we entwo ye nua ba bi asem ni nyina ne se ni kunu oni ho na be ma no okobo okokoko wanye no ho ade okobo okokoko ena emfa nse aware no so ye basa emum oba be ma no wuye no oba no kokan se na ware na ye basa but be ma na busua anye antum sanse omsom do mbebo okokoko nti na sasem bi wo ho a wo se na ko oba no be kan sa na be ma no bi a wayare aye den ewu eno no ye nhwe be ma no yare da ho be do di ka ko bokokoko oba no ena wuye na be ma no wuye be ma no wuye no na ko oba no pese otete no ho se aware no na ye basa ba be ma na busua ampene sanse omdi omnim se ya bebo kokoko ane ye taye chi na bibi wo ho na so ombeka sa oba we so o se ye de no fe kona mu na bia wotena ho afa we nipa bone fo adwumbone wori tirim we nipa bone fo adwumbone wori tirim se fa senti de nti adwumbone wori tirim no on se o twene ho afiri kuna ye mu efre se onum se be ma na gu no on pese obeye kuna bia me aka se ne yire ne kura wu pen nanso onyankopon wote sa atadwe ba bia ugina ya ne so wi atadwe kura de wate ase na se be ma no after all kura no abusuafo be kokoko kokoko no kire se uwura fie ne oba agu ene ya ma akwa se be wura mu be wura enti enya nya awade kura complete no ejina fa bi yasem kana enti wo kura no kokoko na ya bebo no e kire se be ma de nsa ye dey atoso enti wo se ka wo timi gina ya amamle bi ma silence na da so ye dey afiri ho e yifiri wo so o hwa sa bai na abare no ye basa kakra no o hwa no wafa be ma o na se nyu bi de be ka kire wo wati ase enti se ye na mohoma no ne sane na ba bi ye kekira bo no so hwa na ye dey ye ja no enti se be ma na bebo kokoko na se o pese o te ho a tie ensa o de bebo kokoko no na bi ni edi yemfa nse be ma bi kofo sa aba o ye a be ma no so betimi anya hawo be ma ne betimi anya hawo gina se wa fo obi yire ena ono de oni mla no onto mla na ma betuma be ma na obefa no na bra bobi aye nwonwan na mo ba no so ne hunu sister obi nsa da so enti se na enu anuma sofo Okomfo ye na mu nyina ya sofo yi se sofo hunu ade a obeka cho se da bi se wo yo oba walefo obeka se me nwale ebi a be ma bi na kebe so wale me sei kokoko no bo sunsum mu no ya ye dey ya wanse a kokoko ne de nsa abre obusuafo ne de ya ji ubibi to se ti oba tieti ale se wo de be ma ete na be ma no obabo kokoko na awade no fi se awade ne nyama wa jai fire dey na tete ho ayafo yemfa mo ensia na nakasi TV so na abehunu saa ne ma we nyina na wate saa ne ma we nyina na afi wahunu se akanmemu no ye wa mamre ne amane e wo bibi ayeyem ne needie ne nyina no ye se Yesu abewu de ye nkwa ti ya mamre ne amane ye dodo no a ya toagu na ye musa ye ho se eboayen ene ye ho ansa no wa na abebusa ho na nakase de wona na adwuma yefo be ka se emoayen ba wo no a wo hwe ye a wutie ye no wo na aso bebusa saa de na mayen se yakowura so de mo ato saa ne ma we nyina agu na ye musi ye ho se eboayen emoayen de a ebre no nie se ye fire tete atempon na ye disuo na ye nante so na ye hu dia na ye ene de nya na ma ye nyini enso echa ha na edimu besie koso ahwe na nakasi TV wo ha da dwene amane bi ahwe na kira kwai me ko America sisi a kofia JB wo America
na manyane nte yese wo hwɛ ye program yi papa e wa America ho Kofi JB kosoa na hwɛ na nakasi TV sanse aha na abenya amamre ene amane nyina wo hwɛ ye no na wo subscribe na afi wo share enso e de ama wo nua bi yɛbɛsan ahyia bio yɛda mo ase yɛama mo monitie ne hwɛ a ɛnya ado